Ɛɛ nansa yi mu no minya accident kakra ɛɛ ma mehu deɛ car no ayɛ no a. Wohwɛ Likee a ɔwɔ saa idea no ɔyɛ smart. Na wafrɛ different artist bi sɛ mu sɛ fie ɔdɔ bi na ɔyɛ mu mu a oh na ɔde different artist bi bɛfam na ama yɛ san boost no. Baabi a me nua nenam yi yɛwɔ artist bi wɔ hɔ nnɛ onyane na ɔbɛku no. Ahoɔyɛ ɛne ya sɛ ne ne yɛ old artist twae na ɔanwɔ best ne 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 nyina so sɛ Nyame bɛpagya no wɔ gyimi mu sei. Ne mmerɛ na aso yɛma no kwan ne yɛ support no na ne mmerɛ no Di mmee pagya mansion bi si hɔ. YouTube me pagyaeɛ no YouTube sika na ma me yɛɛ wei. Kɔ ehu a na yɛne ne sere koraa hɛhɛhɛ. But ɔno nso nsi a yɛbɛ poison no aku no. Okay, ɛnɛ nso yɛasan so ahyia bio. Uh, yɛhyia na yɛ nkɔmmɔtwetwe na ho sɛ yɛaka kyerɛ m sɛ uh, this time no me, me try sɛ every uh, personality biara otwa sini biara yɛne obiara bɛdi nkɔmmɔ one by one. Sɛ yɛkɔdi Christmas nti ɛnɛ yɛbɛkɔ obiara hɔ one by one ne obiara adi nkɔmmɔ. Deɛ wote ne nka kyɛ, deɛ wote ne nka, deɛ woahunu, deɛ wonhu no, wɔn nyinaa yɛbɛkɔ wɔn nkyɛn one by one na yɛne wɔn nyinaa adi nkɔmmɔ baako baako. But ɛnɛ, wohwɛ a, on set, I have the man on set. Wate aseɛ? The, the man, the, the biggie boy lover a dodoɔ no afrɛ no Ɔtɛɛlɛ. Ɛdɛ me ne Ɔtɛlɛ na ɛreba abɛdi nkɔmmɔ. Ɔtɛlɛ sɛ wa wonim sɛ when we talk about movies in Ghana oni like oni introduction biara. Wohu na wohu Ɔtɛlɛ pɛ woahu ɛyɛ Ghana movie. Ɛnɛ ɔno ɛne ɛma ne ba bɛdi nkɔmmɔ. But before sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ no, ma menkae wo sɛ eh, Lemfi sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wowɔ UK, wowɔ Canada anaasɛ wowɔ USA, wopɛ sɛ wo send sika ɛde brɛ w'abusuafoɔ ɛwɔ Ghana a, ɛyɛ Lemfi app ɛna wobɛ use a wode bɛyɛ saa transaction no nyinaa. Enti sɛ a me ne wo kasa yi, sɛ ɛyɛ wo first time na wo use Lemfi anaa woate me nka ɛnnɛ yi, na sɛ wo use Lemfi a, sɛnde £250 anaasɛ $250. Lemfi de $30 ɛbɛka wo ho anaasɛ £30 ɛbɛka wo ho. Sɛ ɛyɛ wo first time a, transaction biara a wobɛyɛ biara nso ɛyɛ free, yɛnte wo hwee. Ɛna afei wɔn na ɛkuta the best rate on the money transfer market. Enti download Lemfi app no na afei fa sɛnde wo sika nyinaa ɛfa ɛbra ɛyɛ Ghana. Yɛnkɔ na yɛne Biggie Boy Lover Ɔtɛɛlɛ nkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Biggie! Me nua. Bɔkɔ deɛ? Nyankopɔn adom na wo sɛ? Me nso bɔkɔ paa. Well Biggie, asɛ mehu wo akyɛ ankasa. Menhyɛ da nhu sɛdeɛ first na mehu wo no. Eh, wowɔ hɔ, woyɛ biribi na yɛnhu wo anaasɛ wo ara na wode wo ho asie? Me ara na mede me ho asie. Oh okay. Cause sometimes in life no, ɔsɛ wotumi de wo ho sie na wo plan for different thing. Okay. Nyɛ abere biara na ɔwɔ sɛ nnipa hu wo bebree. Ɛba ansa na no, mekyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Nyankopɔn nhyira obi biara. Ɛyɛ mo a mo somfoɔ telling me. Menwui, meda so te ase. Wote ase. Wote Na me ase. nso menyɛ nwuiɛ. But before a mɛkasa no, makae odiyifoɔ kɛseɛ bi a na ɔwɔ Kumasi ha. Oh, okay. Na na ɔwɔ adeɛ bi a ɔyɛ. Okay. Ɛnɛ mepɛ sɛ mema fans no ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ no guest hwɛ sɛ wɔbɛhu nipa korɔ a na wɔde ato comment section ama yɛ. Oh, okay, okay. Nti no okay. yɛba abɛkɔ. Are you ready? Yeah, I'm ready, pa. I'm ready. All right. Wɔn abɛhu yɛbɛkyɛ $100. Oh, okay. God bless you. Okay. Okay, let's go. Hallelujah, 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 hallelujah. Mepa kyɛw yɛ odiifoɔ bɛ ya. Ya me papa ɛɛ. Angel Obinim. Oh, okay, The okay. great man. Oh, okay. Ɛɛ afe bɛ so nti yafe o. Ah, yeah. Nti yaka wo tete. Oh, okay. Nti saa hallelujah hallelujah Hallelujah, ɛda so kae. Ɔnsa kɔfa Nti bra. papa yɛbɛ yɛbɛ abɛsra wo nti saa fa bra. Oh, okay. Na saa hallelujah start a yɛn nyinaa yɛwɔ fie ne yɛte TV ne ho a. Obi a ɛyɛ bi. Ɛyɛ na yɛyɛ bi paa. Hallelujah hallelujah aboro so. Nti Obinim Nyankopɔn nhyira wo. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ, Eh, you are you Biggie are deɛ, blessed. wohyia na ɔno abi foforɔ eh, and that's one thing I love about ɛyɛ Ɔtɛlɛ. Wohyia na always ɔbɛma wasere, kyerɛ sɛ ɔbɛma feel. Ampa, wakae nneɛma kakra o. Meka Oh! saa time ne yɛte TV Ɛnyɛ ho a na easy o. ɛnyɛ easy. Ɛno That time, koraa, Metro TV. ɛno koraa bɛyɛ 30 minutes. Oh, ti Ɔbɛyɛ yɛ bi saa, 25, yeah, yeah, 21. Na yeah, mekae, na yeah. me follow o. Yeah, Na yeah. papa na adeɛ a ɔwɔ no sɛ wei deɛ ɛyɛ ɛyɛ special invite. Me to papa nkra. Okay. Nyame adom a ɛnkyɛ mɛdi me 5 years in marriage. Oh, okay. Me ware See, me no 5 years ah. Wow, Nti wow. no mɛsɛ papa sɛ ɔmfa ka ne nyinaa nto ne ho so na. 5 years Yeah. in your marriage. Yes. Wopɛ sɛ sɔfo mfa ka no. Papa nfa Obi ne nti mo mfa obi ka no. ɔmfa ka no na Ɛyɛ ketewa. ɔndi ma me Ɛyɛ simple. ketewa. Ɛyɛ Ɛyɛ ketewa surprise. koraa ma no. Ah, nti mo mo atwa mo ntaage ne ma me. Mate, wahwɛ wo koraa, ɔhwɛ wo. Wɔhwɛ. Hallelujah. Baba bɛyɛ mu. Well, Biggie, these are some of the things a amanfo afe about you. And of late na meka no, mimi nhyɛ da ehu Biggie eh saa sɛ na yɛhu gidigidi no. Den na ɛkɔ so ama afi ase dɛ Biggie wayɛ relax nansɛn? Eh, nansɛn mu no minya accident kakra. Okay. Ɛwɔ Bɛkyɛm. Hey, saa. Eh, ma hu deɛ kaa na yɛ na ɛm sɛ GH Media koraa yɛ yi. Ɛne me frɛ ka ho nkɔmmɔ, di ho nkɔmmɔ kakra. Nti after that accident no, na ɛwɔ sɛ mede me ho sie kakra. Ha, nti me ara na mede me ho sie for na metoto me nneɛma bi yie. Nti na ɛnyɛ bɔne kwan so. Nti meda so wɔ hɔ nti no. But ɛno de, yɛante ho asɛm. Accident de, yɛante ho asɛm. Ɛne ɛba ne sɛ, ɛba ne sɛ na. Oh, na ayi n sɛ meyɛ brand ma Omega. Omega instant chocolate mix. Nti na yɛkɔ Sunya akɔyɛ activations bi. Nti yɛduru Bɛkyɛm no, praga bi korɔ so yɛn. Na yɛwɔ sɛ. Bɛkyɛm. Bɛkyɛm, Bɛkyɛm Nkwanta, wotra kakra bi ɛkɔ MOSD hospital. Ɛbɔ ne system no ho baabi. Very good, wotwam kakra bɛɛ 2 minutes drive, 10 minutes drive. Nti esii saa no, na pragea no korɔ so me director ne car no. Na mede bɔto a ɔmo yɛ adwuma, ɔmo yɛ kwan no, nti ɔmo eku nipa mo na ɔsɛ me dɔɔgye no. Nti me dɔɔgye ne sii fam no, gutter na ɔmo yɛ for highway no, ɛna ɛpaa mi kɔ hyɛɛ gutter no, nti na ɛkɔ clash bridge no. What? Nti na ɛnyɛ easy. Car no deɛ, ɛsɛe yɛ, ɛsɛe paa, ɛsɛe paa. Ɛna wode ɛda Nyame ase. But Nyame na gye. Airbag a ɔmo ha nyinaa paapae yɛ o. But Nyame na gye me because me time nso yi ɛna mo nu sɛ ɛnyɛ accident na ebeku me. Aye. Ɛda Nyame ase sɛ ɔda so a ɔte ase. And Biggie, ade baako a mepɛ sɛ mehu ne sɛ, menim sɛ mehwɛ Biggie some time ago a, na wogyina wo nan so paa ɛwɔ sinitwa mu, na wogyina wo nan so paa. Even kuma wode koraa ɛkɔɔ fam kakra, amanfoɔ kyɛ sɛ kɔɔ fam, still na Biggie wogyina wo nan so paa, na woyɛ adwuma na Shatta Wale koraa post videos, Fame mu nyinaa post videos a, na wogyina wo nan so paa. Saa time koraa na Nana Yeboah koraa nhyɛ da mmaa mu saa, but of late saa nneɛma no nyinaa sɛ ate kɔ one time. Wo deɛ, meda ase for this question. Ɛhu sɛ ewiase ne ɛwɔ no, mema nipa hu nneɛma bi kakra. Sɛ wohu saa key points wei a, wɔne mmiri obi wɔ abrabɔ mu. You will feel free and walk. Deɛ wonam mu no, ɛnha wo na ɛn affect wo. Ɛne ne sɛ, ɔhu sɛ ewiase ahenni koraa no, wodi a wɔn a bɛkɔ no, obi aba. Obi aba, yeah, true. Yɛ presidential seat yi, wotena so sɛn 8 years, 4 years, wobɛkɔ, obi bɛba. Ti sini adwuma no, woyɛ dɛn, wobɛkɔ, obi bɛba. Cause wohwɛ fɔ tete no a, ɛyi Santo bɛgyina so, ɔkɔ agya ko baayɛ, obiara ba kɔ saa na abɛduru mpɛmpɛnsoɔ yi. Nti nipa foforo, nipa nti bɔɔl no ada bia, nipa no hwɛ o videos saa dako dako, wode bɛtum 1K kura wo nsɔ because wahwɛ wa ama waforo, nti ohia different face, different motions bi na wasere. Nti wobɛhu sɛ nipa foforɔ yi ne ti baayɛ a ɔkuta gyimi akoma kakra bi na wobɛhu sɛ ɔno nso apeke ama no. Ɛno no ɛma w'ani mmere no. Ɔn sɛ ewiase na mmerɛ ne nna, nti na ewiase na ɔkɔ a, yɛwɔ dry season ɛna yɛwɔ wet season. Yɛsɛ ɛpɛ berɛm na ɛbɛwura yi o, ɛyɛ obi season. Nsuo start sɛ ɛtɔ a, ɛyɛ obi season. Ɔ nti wonya no 100% throughout wɔ abrabɔ mu. Nti sɛ wobɛgyina so ara na wokɔ fam a, te aseɛ. A time will come na wode bɛfa different dimension a wobɛsa bɛmɛki. Nti ɛyɛ saa na ɛteɛ. Nti adwuma no, yɛne nuanom bi no te aseɛ. Nti sɛ ɔno no gyina so na ohu sɛ ɔkɔ fam, ne nua ba a, ɔsɛ nua wakɔgye aduro, ɔde aduro, ɔno na ma makɔ fam, me bɛn no na me biribi asɛe, me bɛn no na makɔ fam. No, it wasn't like that. Wonyina mu saa da, woboa, wobɛkɔ, obi bɛba. Nti ɛyɛ saa na ɛteɛ. Na as an actor, don't you think say wokɔ no one way saa na ɛma no ɛfono wɔ mo a sɛ kedu baabi a ɔsɛ nka woyɛ wo ho biribi kakra na nka ɛno nso asan de woagyina yie? Ɛno nso wɔ hɔ. Aduane baako di a ɛfono. Nti sɛ woanya management team bi a wɔn kuta nfa sɛ creativity mind bi a ɔde wobɛfa afa afa ha a, wobɛkɔ bɛtɔ nsuo. Nti wohunu sɛ deɛ meyɛ na ayɛ nso na woboa woyɛ na ayɛ na wansesɛ mu pɛ bɛforo nipa sɛ deɛ woka no. Nti ebi nso a, maybe ɛno nso ɛnam saa side no. Ebi nso a, ɛyɛ Nyankopɔn na ɛde me asi hɔ, ɛde me fa baabi foforɔ. Nti me mehwɛ Nyame, mete abrabɔ no ase. Ɛmi dɛ paa sɛ woka sɛ ɛyɛ time and season. Eti sɛ ɛpeke ma odu level bi na sɛ obi so ba na ɛpeke ma na te aseɛ na na fa na fa mpaeɛ ne wakoma ɛta ne so. Ɛbɛyɛ kora mpo a nipa na apeke ama no join no na mo nka mo na mo mo nyɛ. Eti ɛyɛ saa no I think sɛ from there no ehu sɛ baabi nso wɔ hɔnom a ɛkɔ yɛmfa sɛ obi a Dr. Likee for now ɔno nso deɛ ɛpeke move ɛkɔ paa. Mehu sɛ na sometime na wo ne ɔmo ɛyɛ biara but ɛno nso so wasan ayi wo ho afiri hɔ. Dabi, menyii me ho mfiri hɔ o. Wohu sɛ me me no, sometime mekɔto sɛ like yɛ adwuma koraa a, anaa Twan yɛ adwuma a, metwam a mepake na mabɔ awura mu. Ɔmfrɛ me o. Yes. But nipa no fa phone frɛ me a, me mɛba. But wamfrɛ me a, ɔfa, mentumi nkɔ sɛ kyale deɛ woyɛ by force me mɛtwa bi. Cause ɛna ano yi a, like frɛ me. Ɔsɛ oh kyale adwuma bi obi adwuma 2 days bi metwa ma mekɔtwae. So ohu, wɔfrɛ me a mɛkɔ. But wɔamfrɛ me na mekɔto so ɔyɛ nso a me mɛsi abɔ awura mu cause ɛyɛ deɛ ayɛ ama no aka yɛ hɔ. Aha nti ɛnyɛ sɛ ebi a matwe me ho sɛ me ne ɔmo nyɛ adwuma anaasɛ sɛ obiara ntumi nyina baabi nka sɛ wafrɛ ɔtɛlɛ ɔtɛlɛ ankɔ. Deɛ woka yi deɛ that means sɛ adwuma no ebi mu yɛ but yɛmfrɛ wo deɛ a Very good, wonkɔ. Yɛmfrɛ me deɛ a menkɔ. Adɛn nti na ɔmo mfrɛ wo? Wo bo ayɛ den anaa this time no wokyerɛ wo ho anaa ebi a wo nso woafa wo channel a woyɛ mu adwuma sɛ this time ɔtɛ wopɛ ɔtɛlɛ brand a bra ha. Oh, me efiri tete, obiara nim sɛ ahomasoɔ nka m'abrabɔ ho, cause mehu Nyame ntɛm. Nti me no, menkyerɛ me ho, but wohu sɛ akɔyɛ sɛ wohwɛ ɔmo team no a, ɔmo wɔ crew, ɔmo wɔ team bi a ɔmo de yɛ adwuma. Yeah, ayɛ sɛ family bi. Very good. Nti sɛ wo no, wo njoin ne family no a, ɔmo yɛ adwuma, ɔmo yɛ okay, but unless sɛ story no a wɔyɛ no, eh, wei deɛ ɔtɛl na ebetumi ayɛ ama yɛ o, na ɔmo afrɛ wo. But ɛmma no saa paa deɛ, ɔmo wɔ ɔmo team a ɔmo de yɛ adwuma, ɛno deɛ ɔmfa ho sɛ ɔyɛ outside, wamfrɛ wamfrɛ o, ɔwɔ ne team a ɔmo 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 abuild a agyina a ɔmo de yɛ adwuma dada. Nti nyɛ sɛ ebi a yɛafrɛ me, me se me charge, me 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 ncharge, me ayi like frɛ me ncharge no, me twa na ɛbɛfrɛ me ncharge no. Me hɔ na sɛ ɔwɔ YouTube sɛ ɔwɔ ɔbɛfrɛ me a, ma charge no sɛ mɛgye wo sei ansa na mabɛyɛ. Dɛbi dɛbi dɛbi, kɔ mehunu sɛ ɛyɛ abusua. Me nso etumi aduru me so, mɛfrɛ wo, ɔba abɛyɛ ama me. Saa na ɛteɛ. Me a me channel kora ɛda hɔ Tele TV kora. Me de video to ɛkɔ bɛyɛ 6 months, 7 months. Me di time ma kora me a me deɛ kora mɛtwa agu mu. Patro, ate nkɔmɔ na ase nti bɔne biara ni hɔ ɛfa sɛ yɛntwa ma wei, ntwa ma wei. Dɛbi dɛbi, bɔne biara ni hɔ. Woka sɛ team, team, team yi, wohu sɛ ɛbɛboa me ne me team, wei so ne ne team, obiara ne ne team, asɛ kuo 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 nti no yɛ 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 ho de biara nkɔ yɛ yɛ ho bi, wohu sɛ ɛbɛboa? Saa no sɛ na first na ɛnyɛ team team. Na yɛ nipa no wɔ hɔ a na wafrɛ, "Oh Charlie, ɛkyerɛ mɛyɛ adwuma o, ti betwa ma miɛ." Mɛ okay, ɛkyerɛ Monday, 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 okay, mɛba. Na wafrɛ different artists, ɔsɛ, "Oh Charlie, ɛkyerɛ." Ɔsɛ, "Yee, ɛkyerɛ de wonya mi o, agye sɛ Thursday." Aw, me mɛnya ho, obi enya ho, wei enya ho, wei enya ho, na nipa no edelay ne set no. Ti na deɛ ɛbɛyɛ sɛ Charlie ne yɛn build team ɛ, yɛka sɛ nnɛ yɛkɔ a, the team, we are ready. Baabi a wokɔ bi a wobɛgya no wadi akyi, ɛna ma ɛkɔbaa no team team. Ah, that's how it is. Ebi artist a wopɛ no wonya. Very good. Wonya. Wobɛnya na wobɛbrɛ time. Ɔsɛ obi twa no 2 days koraa, wopɛ the third time a. Wonya no ɛnso story no nso kuta no, ɔsɛ, "Charlie, mekɔ Accra o." Yeah, ɛno na ama na ɛno na ama na akɔba no saa. And is it helping you as an artist? Ɛboa wohwɛ saa time na na gidigidi wofa fa fa ɛsɛ na akɔyɛ saa no, financially ɛna afei fame wise no, ɛboa wo anaasɛ ɛmmoa wo? Me side? Yeah, to you. Oh, to me deɛ, sɛ ɛna mede kaka sɛ nipa na abuild ne team, nti sɛ me mehwɛ na sɛ ɛmmoa me a anaa deɛ ɛkɔ so no me lose a, I also build my team na ma start me nso metwa gu me deɛ mu. So you need me, you call me a na ma ba ha. But in general no, ɛmmoa artist binom. For artist bi wɔ nom a yɛnhu no biem, YouTube yɛnhu no biem, all because nipa na build ne team, nti ɔnfa ho ɔnfrɛ wo, nti wɔn nso twa wo deɛ. Nti afa baabi no, ɛmmoa artist binom saa. And I think say we should try because somebody like Biggie, who na you just love him. Eti ka yɛn yɛn nyinaa yɛn yɛn bie mu sɛde na nkɛte first no. Ah, na ka yɛn nyinaa yɛn no nko biara ntumi yɛ dɛ ɛmrɛ mu bi because yɛnim sɛ adwuma no akɔ akɔdu level bi ama nkurɔfoɔ bi na ɛsɛ akɔ akɔgyina wɔn so, but sɛ mo nso mo wɔ mu bi a, ɛma mu ɛyɛ dɛ ɛbɛpagya mo, ɔmo ɛyɛ bɛyɛ du mɔ. Yeah. Nti last time na ama ɛno kura nti na ɛɛ yɛne baafoɔ di nkɔmɔ na wɔka sɛ Ɛsɛ YouTube no ɛɛ ɛ yɛyɛ side ha no, ohun sɛ yɛyɛ side ha na Kumasi side no ɛyɛ adwuma wɔn yɛ no more na yɛ bɔɔla. Ɛyɛ bɔɔla because wɔn ntwa ne yie, ɛɛ wɔn nfa amanfo nfiri outside mmiri wɔn nhyɛ wɔn adwene. Ebi one way na. Wɔn ne yɛ adwene saa. Ɛɛ sɛ nna meka sɛ adeɛ ebi a ɛyɛ one way one way biara no ɔfa ɛnkyɛ ɛbɛ ɛbɛkɔ. Because da biara no one team na da biara one team na da biara one team na obi bɛka sɛ chale, at times no invite different artists na nfa bɛ mix na ɛnyɛ kama. Always one team, one team, ɛbɛforo nipa. Ti na wode tum na wonya 100K a bɛ akra bɔ sɛ wonam 50 40 ba wo nte aseɛ. Cause onye hu caption ne hu flyer na so chale wɔn a. Are you getting my point? Nti abiri bia na wadane no na ɔde biribi aguom. Nti wohwɛ like a ɔwɔ saa idea no, ɔyɛ smart. Nti wo so wɔn a na wafrɛ different artists bi na nsɛm mu so fie ɔdɔ bi na ɔbɛ mu a ɔn na ɔde different artists bi bɛ fam na ama yɛ sɛ boost no. Ɛyɛ saa. Nti sɛ wonni saa idea na wo wo nni baabi. But I think sɛ adeɛ wei yɛ adeɛ ada hɔ for a very long time because wohwɛ way back Kumawood a Agya Koo baa so, obiara Agya Koo, Agya Koo, Agya Koo, Agya Koo, Agya Koo saa, but ɛma industry no nso kɔɔ n'anim. Ɛyɛ nokorɛ. Kwaku Manu, Kwaku Manu, Kwaku Manu, Kwaku Manu saa, Kwadwo Nkasa, Kwadwo Nkasa. Nti ɛyɛ tradition bi a wɔn abɔ ato. At a point in time nso the same thing. Movie bi a ɛbɛn ɔtɛlɛ na wɔdwa ne fu no sɛ bodyguard bi na bi a ɔbɛyɛ ama na yɛ fo. Wɔn a na abɔ saa asa na ato hɔ aba bɛsi ɛnɛ a obi aba no ɔfa so bi. So wate aseɛ. Eti ɛba ne saa deɛ ɔsi yɛsesɛm na yɛhwɛ ma nneɛma etimi ɛkɔ n'anim. Esi aso ɛsɛ akɔyɛ sɛ anyɛ like na wɔne ne ɛyɛ a ana ɛɛden sɛ amanfo bɛgye watom on that platform. Ɛwɔ YouTube side. Ɛɛ sɛ obi bɛka sɛ ɛnyɛ like kora nka Kumawood nka koraa nka gu koraa. Wate saa asɛm no? And how wo ne ɔmo yɛ adwene for that? Ɛɛ n sɛ YouTube no na ɛwɔ fam kakra. Nti bere a like no time no baeɛ no, ɛna ɛsan bɛpagya YouTube no, bɛpagya Kumawood no. Ɛma ɔmo hu the face of Kumawood sɛ ei chale, sɛ YouTube deɛ ɛnyɛ easy o, ɛkɔ o, ebi a like, baabi a like. Nti ɔno nso no ɔbɛpagya industry no kakra. For YouTube side. For YouTube side no ma nipa hu sɛ Kumawood, we are still alive. Oh, okay. Ana ɔhwɛ in the series side no nso a, Lilwin nso bɛpagya hɔ paa. Yeah, ɔno nso so ɛhold saa side. Very good, ɔbɛpagya hɔ ma ehu sɛ ei Kumawood wɔ hɔ o. Kɔ artist paa Lilwin deɛ ɛyɛ adwuma. Ɔn wohwɛ yɛ Nana Mɛsɛsɛ Edu, Nana Hema, ɔno nso bɛpagya series no. Wohwɛ ma Matilda, ɔno nso bɛpagya yɛ ɔn. Nti ɛma ɛbɛkra so sɛ ah, Kumawood, we have future, we are still strong. Nti woatwa YouTube na woatwa series na woatwa movie na ɔno nso premiere. Nti no ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie. Ɛnyɛ yie but ɛbɛyɛ yie. Nyankopɔn wɔ baabi a ɔde yɛ fa, ɛbɛyɛ yie. Ɛɛ abiri biara ɔde mmerɛ ne nna na ɛyɛ n'adeɛ nti. Wo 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 ka sɛ ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie. Mekae sɛ Agya Koo ba YouTube mu foforɔ no, ɔse ɔreba ama Kumawood asan aba abɛ aba back aba abɛgyina. Wate aseɛ? Wayɛ adwuma no biara for some time now. Do you think sɛ wo ka sɛ ɛbɛyɛ yie, nka menim sɛ nka wobɛka sɛ oh sei deɛ afa apeke, but still wo se ɛbɛyɛ yie. That means ɛnyɛ yie. Ɛbɛyɛ yie firi sɛ baabi a yɛpɛ sɛ yɛduru yɛnnuru hɔ. Oh, okay. Nti sɛ meka sɛ ayɛ yie a, kyerɛ sɛ yɛaduru hɔ. Wɔaduru hɔ. Aha, nti ɛka sɛ ɛbɛyɛ yie kyerɛ sɛ we are still expecting something, yɛnyɛ nnuru hɔ. Sɛ na maka no saa sɛ word. Okay. And yɛpɛ sɛ ɛyɛ yie. Because ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie no ɛyɛ akyɛ. We need to put certain things in place. Sure. Sɛsi ano ahomasoɔ ne pɛsɛmenkomenya no adɔɔso. Ɛna ama nneɛma ɛkɔ sɛ no o. Ahomasoɔ aba mu. Ahomasoɔ aba mu ne pɛsɛmenkomenya, me nkwa na ɔsɛ mekɔ, me nkwa na ɔsɛ mefa, me nkwa na ɔsɛ menya. Ɛno ne wɔ nipa mu mmɔ. Ɛyɛ saa no nso deɛ a, nka bɔ mu sɛ yɛde bɛpagya adwuma no ɛnyɛ yie. Obiara bɛpere ne deɛ sɛ meyɛ me deɛ o, ɔmo nyɛ ɔmo deɛ, me nso meyɛ me deɛ. Ɔho, mfasoɔ ni so. Mfasoɔ ni so. Yɛhunu sɛ yɛn yɛnka yɛ tete no, ɛberɛ a na yɛtwa epic na wokɔ a yɛde bɔtɔ twa w'asene, akuraase, yɛda nkuraase dɛm, yɛdidi bom, bɔ ampesie didi bom no, saa unity no, saa tete kane dɔ no, momma yɛnkae, ebi ni hɔ bio. Industry no, ebi ni mu bio. Fɛsa no ebi wɔ ɛfɛ a wotumi kɔte obi Ebi bi a ni mu yɛde bio. di saa nneɛma no. Ɛnɛ meka no kure straight, baabi a me nua ne nenam yi, yɛwɔ artist bi wɔ hɔ nnɛ, onyane na ɔbɛku no. Baabi a Dr. Like nam sia no. Ɔfa baabi a waduru ne sɛdeɛ yɛbɔ ne din. Ei like na ɛkɔ o, YouTube ɔno na ɛkɔ o, medɔ Nyankopɔn. Yɛwɔ artist bi wɔ hɔ, ohu na ɔne no sere kwa onya na ɔbɛku no nnɛ. Ɛyɛ a, ei akwa no agye a wagye din deɛ yɛyi no firi hɔ a, ahoɔyɛ ɛyɛ ne ya sɛ cause ne ne yɛ old artist Yes. a ɔtwa na ɔyɛ best na na n'ani nna so sɛ Nyame bɛpagya no wɔ gyimi mu sei. Oh, I get my point. Manya wo But paa, manya. ɔhu sɛ wohwɛ ne old movie no a wɔnyɛ comedian. Bɛɛ ne hwɛ efiri he na ɛbɛɛ ne mu. Ɛyɛ ne mmerɛ na aso. Sɛ wɔ sɛ yɛma ne kwan ne yɛ support no na ne mmerɛ no ɔdi ɛmɛn. Ɛpagya mansion bi si hɔ hu sɛ ei chale YouTube me pagyaeɛ no YouTube sika na ma me yɛɛ wei YouTube sika na ma me yɛɛ agyapadeɛ wei o but ɛnnɛ yi me nua yɛɛ mu bi wɔ hɔ nom a yɛa ɛteɛ kɔ ehu a na yɛne ne sere kɔ but ɔno nso nsi a yɛbɛ poison aku no. Eh, big ɛno waka Ɔfa asɛm o. nokorɛ na nipa nka Waka ɔdi asɛm. agorɔ obi bɛyi ne nkwa afiri hɔ adwuma wei mu ah. You as an artist ɛna wɔrekasa o. Oh, Wɔrekasa ma ɔfa. wo fellow artist a wahete. Yes, nti me abere bia me tu ne fo paa. Hwɛ wo nsuo no mu yie, w'adidie mu yie. Na ɛnyɛ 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 wo yɔnko artist na ɛbɛku koraa no a, nipa hunu bi kɛkɛ koraa no ho yɛ n'ahi sɛ wahete nso nam anaasɛ yɛfrɛ wo mfii ɛyɛ sɛ ɔbɛku. Oku nso a, wo talent ni mmɛdi no hɔ. Mmɛdi no hɔ. Deɛ YouTube ni wa wa account mmɛdi no hɔ. Wo sika mmɛdi no hɔ ba waku ato atwene. Ɔsɔ aperepere wawu yee wawu wɔn awu wɔn aku no wɔn aku no wɔn aku no wɔn aku no kuro wɔn aku no so na ɛyɛ ne dɛ ɔboa. Saa de na ɛna mɛ nti aseɛ de sɛ ɛsɛ bigi bigi hu sɛ sɛ like na ɛwɔ so wode respect a wɔ sɛ wɔde ma no ɔne gyina so na no ɔde ama no eti sɛ wobɛtena baabi. Na steady hwɛ sɛ ɛberɛ a na YouTube na me me kɔ no na sɛ na like me na na ɔde me yɛ adwuma o yeah o ɔfrɛ me paneɛ ŋɔ paneɛ kɔ magazine mafia to mafia ne ade ade series bebree ɔde me twitwa yɛ kɔ yɛ saa ta ɔfrɛ o chale o wɛn mpakyɛ kyerɛ bɛyɛ adwuma o so chale me kɔ akra o me baa ne yayɛ ɔte kɔ bɛn ne hwɛ ɔte ko nti kɔ sɛ wei ɛyɛ me me ya ɛka sɛ obi a na ɔno frɛ me de me twa ne YouTube na ɔde twa series na ne deɛ ah ɔbɛ paapaa se me ayɛ sɛ ɔno na gyina so koraa no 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 ɛyɛ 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 Nyame ɛna ahyehyɛ sɛ ɛberɛ bɛduru a like mɛpagya wo ama wiase nyinaa ahu ɛna asoɔ ama no. But nkurɔfoɔ bi nyi ntum. Very good. People don't want to accept sɛ. Yes. Like time aso nti yɛn support no. Aye, aye. Wokɔhwɛ comments a wei interview a yɛayɛ yɛyɛ. Wode read comment bɛba aseɛ. Aye. Ebi bɛka sɛ ayɛ na ebi mu wɔ ɛmfa sɛ wo kasa sisi yɛ. Obi wɔ ɛmfa sɛ Kwadwo Nkansah Lewin camp a. Very good. Deɛ woka ɔnte aseɛ. Ɔba ma me kwasea comment. Yes, ɔnte aseɛ. Ɛnso so nokorɛ na maka no. Nokorɛ nso na maka no. Nokorɛ paa na maka no. Masa wɛ. Kwadwo yɛ me nua. Ɔte aseɛ. Ɔyɛ me nua. But asɛm a wɔka yi, Kwadwo deɛ ɔni problem o, but ne fans ni ba bɛka sɛ asɛm a wɔka yi. Yes, aba bɛki comment aka sɛ ebia wobɔ akutia nanso mebɔ aku me startee no, Kwadwo Nkansah meyɛ ndɛn mekamfoo no. Yes. Ɛwɔ ne series side sɛ ɔno Yes. bɛpagya Ɔbɔ industry adwuma. no. Masa me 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 menyɛ bias o. Ɛna sɛm sɛ mensuro nipa. Ba mefɛle, mebu nipa. Yeah. Nokorɛ nda hɔ a mɛka akyerɛ wo straight. Yeah. Woba ne YouTube a, bɔyɛ na bɛpagya. Yeah. Ɛna still yɛn nua Kojo nso ɔno nso ɔtwa YouTube no Ɔno bi. kɔ ne Series problem. ɔtwa ɔsa de bi to ɔni problem. problem. Wɔnyɛ ne sika ɛdeɛ n'ani bɛbere nene. N'ani bere nene sɛ dɛn? Sɛ sɛ nene nso ne din kɔ na obi ebo ne din anaa? No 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 no. Ɛsɛ mi sɛ mi Kojo nso bɛto wɔ bi. Yes. Saa ta ɔbɛ clash Kwaku Manu. Ti na ɔno nso kɔ so a na Kwaku nso bɛka sɛ ee Lewin wode ma kɔ aduro so ɛna wabɛgye me stardom anaa? Oh, yɛyɛ bibini no always bia we have negative and positive mind. Nipa ne bɛdwene ba sɛbe sɛbe ɛma ne nyɛ hɔ. Okay. Ɛtam wɔ ka no bi Nyankopɔn bɛyɛ wo. Ba ma ɔne bere no a wo nso so deɛ Nyame bɛyɛ no ɛbɛka nsuom Nyankopɔn ma ne mmam. So na ɔso maa ho so a mɛbrɛ wo ase. Wobrɛ ho ase a mɛma wo so. Saa na Nyame yɛ n'adeɛ. Abere bi akan Bible w'ani mmere wo nua. Na maka ehwɛ comment God will tell you nokorɛ na waka Nyame nhyira wo. Eh nokorɛ deɛ woka no so Dɔ deɛ Nyame. and I'm happy sɛ wat Ah. wo watumi abie w'anum na waka Na saa ada me asɛm me no. nim. So our supporters no Hwɛ. they should stop those things. Comment o ebia sɛ wokɔka Kwadwo asɛm a na obi nso firi camp bi na wabɛ comment sɛ sɛ so ɔmo se me meyɛ bias. Mekɔ ha na makɔ support ha. No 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 Meba no ha na no mabɛ no support no ha. no. Enti ka Wo me deɛ sɛ woyɛ mentan host hwan? woyɛ interview na woyɛ. Biggie. Nti wo no ntan obi abɛtumi abɔ awura obi afie na akɔyɛ Mentan interview. hwan? Na nipa no akyerɛ Mekɔ n'adwene. Kwadwo hɔ a mebɔ Kwadwo Ah. aba so deɛ woyɛ no yɛ very good. Saa na Yes. meba eh, Ɔtɛlɛ camp a Ɔtɛlɛ yɛ good. Meba Like camp a ɛyɛ good. Sɛ eh, obi wɔ biribi na ɔbɛka a ɔmo se we, we, we are creating problem. Ɛnyɛ problem ɛna yɛ creating. Yɛn no dɔ yɛn ho. Sɛ Ɔtɛlɛ hete a support Ɔtɛlɛ na mmom ɛntena fie. Ɛm asɛm a Ɛnsɛe me. wɔka yi, asɛm a wɔka sɛ like nyɛ very careful na wa wanhwɛ yie a ɔmo a ɔmo bobɔ gye ne so na ɔmo ara na ebetumi asan aha no no. Oh, You na deɛ ɔfa ɛnyɛ wonya saa nokorɛ. experience yi bi. Ɛnyɛ nokorɛ na meka. Sɛ Wonya meyɛ bi. bi to me da. Okay. Ɛma me yale. Ei, me yale ya ma ne kɔ wie sɛ ɛyɛ me yele na eku me. Ɛm sɛ mate bi mate da. Te saa story no Very ɛni so good. kakra. Nti mbɛ sɛ mɛsa akɔ mu bebree. Nti na mamu sɛ nipa nyɛ. Nipa nyɛ o. Yes, nipa nyɛ. Nti nipa ne nyinaa yɛ wawo nipadua no hwɛ wo ho so yie, that's all. O yare yɛ ahu sɛ yare ɔm ɛ yɛde nka yɛde bɛhyɛ wo yere. Ah, But sɛ wobɛkɔ me bɛkɔ mele mu na so no. me mele na poison me. See. Ɔpɛ sɛ me dɔ no na say say say. I don't want to go there for now cause ɛkɔ create abusua ntɔkwa bebree bi. Okay. Ne ade adeɛ nti ne nyinaa sɛ me mɛhwɛ me ho so yie. Very, that's all. Ɛnɛ adwuma yi ɛne tete adwuma yi wobɛnya adeɛ na nka ɛnyina hɔ ma wo daa. Ɛnɛ adwuma mu yɛ ne sɛ ne ɛte first. Oh, tete deɛ no na ka egyina hɔ akɛyɛ. Tete deɛ no na amanfoɔ sɛ ɛnyɛ no na nka wopɛ sɛ nka ɛmɔ. Daabi, sɛ tete no na adwuma no yɛ. Tete no na ɔdɔ wɔ hɔ. Yɛtwa nkabom wɔ hɔ, yɛkɔba, obi te wɔ feel doing good. But ɛnɛ a asɛ awie no, ɛnɛ nso yɛ yɛni aberebere yɛn ho sɛ yɛbɛkunkum yɛn ho, yɛbɛsɛe yɛn nua, yɛbɛbagbate yɛn nua na ɛno mfa so nti na tete no nkabom no yɛ ɔdɔ no yɛ sene ne yi. Ɛɛ. Because ebi nso kyerɛ sɛ ɛnɛ nso na artist nankasa sika bɔ ɔmo nsɛm direct. Sika ba paa, Bɔ ɛno ɔmo deɛ nsɛm direct. Ɛno deɛ sika no Nti deɛ nka aba. ɛnɛ no yɛ nkyɛn tete no nso sɛ tete no. Ɛɛ ne ɔ meka no in yɛ character no mind no ɔn yɛ suban ɛnyɛ sikasɛm mu. Sikasɛm mu deɛ ne yɛyɛ because those days no na obi a ɔyɛ PA kura no wɔbɛyɛ den sɛ obɛnya wɔn nsa atwa. Wɔatwa koraa yɛ wɔka pass. Bɛn ne yi saa PA no YouTube nti ɔwɔ ne car, ɔwɔ ne flat, ɔni ne flat, ɔwɔ ne fie, ɔyɛ okay. Tɛ ne YouTube na ma boys no ameki. Yeah, and they true. Very good, boys na ameki o. Yeah, it's true. Nipa a w'ani nna no so da wo mu no da mpɛ sɛ mebɔ mebɔ din na ɛnɛ wohu na wo sɛ hey, wo na wo nie wo. Ah, nti Nyame ayɛ bi. It's all about hard work. Nyame afa so. Very good. Yeah. YouTube na na fam obi. Yes. Ɛyɛ adwumaden anytime bi ɔsɔ try sɛ wobɛyɛ biribi na ama wo fans no ɛnyɛ biribi ahwɛ ɛden papapapa sɛ abamfoɔ kyɛ dɛ obi a wɔkan. Oh, sɛ yɛbɛka a me ne Polino na yɛ start YouTube. Ahan, saa time no. Saa time no na ɔka yɛ Shatta Wale na ɔpost yɛ video. Ɔpost ne Polino yɛ adwuma na ɔmo na Polino de tum na na nyɛ easy o. Na ɔmo hwɛ wo paa. Na sɛ kabana na saa time yɛ to aso abɛsi na abusa sɛ nka yɛdu he. Nka wɔdu akyire papa. Kɛnyɛ easy koraa o. But Nyame wɔ mmerɛ ne nna. Nyankopɔn hu sɛ Polino yɛmfa nsi ha ne Ɔtɛlɛ yɛmfa nsi ha nsa. Ebere bɛba a yɛbɛsa atoa so. Ɔsɛ yɛtoa so. Yɛbɛyɛ. Ɔsɛ yɛtoa so. Na ɔde yɛ start nso a mohwɛ. So we are coming back. All the year yɛkuta pioneers a people are still expecting sɛ me ne Polino why ɔno ɔyɛ awɛ. Ɔmo fo busa o. Ɔyɛ awɛ. Ɔmo bisa and anɔpɛ kura mi ba na mi ne ne kasa. Ɛna mi sɛ Polino. Yɛbɛ yɛ o. Yɛ kɔ Ɔtɛlɛ hɔ. Ɔtɛlɛ Jack ma o de ma te o de mu du hɔ a, but you need to come back. Na mo nsan yɛn san start. No, he is not here, but we can do it. Abira o ni o na o hia. Waka sɛ because o na ɔyɛ face no. Yɛnya o ne yɛnya one or two people bi ka ho a, we are good to go. Yɛbɛyɛ o. Yɛbɛyɛ because sɛbi na Nyame ama yɛ talent no o. Ahohu mi amena mo din ba mɛgye mi paa. Oh yeah, true, wagye mi. Nokura na meka kyerɛ wo. Wagye mi, Jimmy da wagye mi. Ade a mɛyɛ no, woka sɛ ne Ɔtɛlɛ na ɛyɛ saa de. Seriously. Ɛnɛ wo ha wo mfe saa nneɛma no. Wo mfe. Biggie, wo ha wo mfe saa nneɛma no. Wo mfe, wo tena hɔ sɛ sɛ me fe me fe saa nneɛma na me gyimi kyɛ me ma no. Oh, okay. Ti kɛ ne ɔmo ha ɔmo sɛ ɔmo wɔ test bebree ne ade. Me ma me ma de gye wɔ dɛm. Oh, okay. Cause when I mix sɛ me gyimi wɔ screen anim a, me gyina dɛm na me gyimi akyɛ me ma no ne yɛ gyimi abom. Awo na me de yɛ exercise. But nea meka ne sɛ producers, directors, mo nyinaa, it's about time. This is the man, Ɔtɛlɛ, and our fan base bebree. We have comments a efiri nkɔfo yɛ dɛn ɛhɔ nom a ɛba ah na Ɔtɛlɛ obi wɔ ha ɔmbɛ type o bɛtɔ hyia wa ah kyale na Ɔtɛlɛ ɔwɔ he mo mo adɛ so Ɔtɛlɛ wɔ hɔ mo nfrɛ Ɔtɛlɛ na mo ne ne nyɛ adwuma mo nfrɛ no. Yes, we need him. Obi kura to ka sɛ akyakya ano na ɔne like nyɛ adwuma na nso kyale. So obiara ne n'adwene. Well, nti I think sɛ we advice a yɛde ma mo fans ne hia no nti mo try sɛ mo bɛfrɛ Ɔtɛlɛ na ɛna na sɛ so yɛbɛhu obi ana yɛsɛ wo sɛ wotɔ paano. Apa paano no a meto no ɛyɛ Bandes bread. Saa, ɛyɛ wo ankasa wo paano anaa? Dabi dabi dabi, ɛnyɛ me dea. Oh, ɛnyɛ wo dea mmom o. But meyɛ ambassador ma Bandes Bread. Ah, okay. Ahaa, nti obi a bɛhu Bandes biara, bebree no anim sɛ Bandes Bread yɛ me dea. Okay. Na ɛnyɛ me dea. Meyɛ ambassador ma no kɛkɛ. Ah, nti last time sure sɛ sɛ visitor bi ɛbɛ hu ah me hu tɛlɛ wɔ ha ɔtɔn paano wɔ kwan. Sɛ yɛbie branch bi a mekɔ hɔ. Na me na makɔ bia no na mabɔ hɔ bɛyɛ 3 days, egyina awia na mafiri hɔ. Aha, nti abere bi abɔ sɛ megyina kwan na ɔtɔn paano a, na yɛ new branch a yɛbie. Na n'ano yɛ akora no, company na sɛ abie rubber machines, ɔde machines aba a ɛwɔ boɔ ho a ɔde yɛ bandes na yɛde twa yɛ rubbers. Nti no ɛsa yɛ ɛsa yɛ commercial. Don't no, don't worry, don't worry, ɛsa yɛ commercial. Obiara obi a poly any polythene bag biara no, type bi a pɛ biara no, waa de ba yɛ bɛ brand no, wayɛ ama kamakama na ayɛ fɛ. Mehu sɛ wo manager bɛtɛ kɔna hɔ. Yes. Ɔsɛ mi na mi woka sɛ wobɛkɔ baabi. I think sɛ manager sɛ yɛntoa so, yɛntoa bɛte, yɛbɛwie yɛnkyɛ, yɛbɛwie yɛnkyɛ. Enti ne sɛ na Ɔtɛlɛ Pizza, Ɔtɛlɛ Fast Food, ɛno nso so ɛkɔ sɛ? Ɛɛ, wɔ hɔ na pizza no yɛsi akɔyɛ delivery. Oh, okay. Because yɛsi ɛnya bie full shop nankasa, yɛka sɛ ewia location ni. Na sisi a biribiara akɔyɛ delivery. Wonya afra a, deɛ wopɛ biara no yɛbɛyɛ na yɛde abrɛ wo. Sɛ wowale na wopɛ buffet, yɛba abɛyɛ ama wo. Anything biara no, wonya afra a, yɛba abɛyɛ ama wo fɛfɛɛfɛ. Na mmea nso ma sɛ agyina mu a yɛ MC na ama wo. Oh, okay. Ah, but for now deɛ, yɛsi ɛwɔ New York Junction. New York Junction akɔyɛ ntaadeɛ ne bags. Oh, okay. Nti ataade bi a wopɛ biara nso, wodu New York Junction a, nso wopɛ Ɔtɛlɛ Ventures. Obiara de bɛbɔ na ɔbɛyi ataade apɛ na wode adi buronya fɛfɛɛfɛ. Okay. Na Christmas yi, deɛ na wahyehyɛ? Okay, abusuafo a wɔwɔ Canada, UK anaasɛ America, the only place ɛwɔ sɛ wɔde send sika ɛkɔ fie ɛyɛ Lemfi. Lemfi, wokɔ Google Play Store anaasɛ iOS a, ɛwɔ hɔ. Lemfi so woyi so a, na wɔyi so promo code Polino, Poleeno, na sɛ wode send sika no a, deɛ Lemfi bɛyɛ ama wo ni sɛ wo first time a na wo send sika $250 anaasɛ £250, ɔbɛkyɛ wo £30 anaasɛ $30. Wompɛ wei na wopɛ dɛ na anigye sɛm kɛseɛ paa so no, wopɛ app a ɔmo kita the best rate, rate no wɔ soro sɛ ebi yɛ sika no emu odu a, ɛyɛ Lemfi, the only app so a wosend a ɛyɛ free, ɔmo ntew hwee. Because na ɛsɛ nkurɔfoɔ frɛ mu bisa me, "Polino, mpɛ sɛ me nsend me sika nkɔ fie, na the easiest way a metumi de ayɛ a yɛntem yɛ den?" Na maka kyerɛ sɛ, "Charle, use Lemfi, yɛntew. Use promo code no Polino, Poleeno, ne fa ɛsend sika ɛkɔbɔ abusuafoɔ." Ɔsend ne yɛ a ɛyɛ reliable pa na abusuafoɔ nsa aka. Use Lemfi. Christmas yi no, sɛsi a Nyame adom, Ɔtɛlɛ Empire no yɛwɔ. Ɔtɛlɛ Empire. Yeah. Hey, saa. Yɛ create nneɛma bɛba. Yɛwɔ asakuo wɔ hɔ a yɛfrɛ wɔn ODC. Oh, okay. Ɔtɛlɛ Dance Crew. Oh, Na okay. boys no nim sa a kyɛ sɛ esi a baabi a boys no duru no, ɛba no Ghana ha deɛ a, obiara nto wɔn. Esi a me ne wo ka sɛ yɛkɔ manso akɔyɛ program a, yɛde wɔn na ɛkɔ a nipa na invite wɔn for wedding, wɔn kɔ sa. Nti obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ birthday, ɔyɛ program bi a ɔpɛ asafoɔ no deɛ, ɔmfrɛ Ɔtɛlɛ Dancers, ODC, ɔmfrɛ yɛn. Ɛbɛkɛte kakra asan kora ɔtumi sa te si mu. Me te si mu sa, nti me sɛ me sɛ me deɛ no, wonim sa sɛ sɛn koraa wontumi me. Because mehu sɛ ɛto deɛ ɛdeɛ a mea me wura mu a, skills no a mɛbɔ no masa. Guys. Bɔtɔ yie na ma wi ni o. Nti no me crew na yɛde ba no, seriously, very very powerful. Nti ODC, yeah, we are still there so. Ɔtɛlɛ Dance Crew. Ah, Eti sɛ Ɔtɛlɛ woyɛ Dance event Crew. bi a, wobɛtumi afrɛ wɔn bɛba. Frɛ yɛ bɛba. Na wɔn aba Ana abɛsɛ afei sɔ nso nneɛma no mu. Ɛnkyɛ Nyame yɛ adom, meware yɛ no yɛnya 5 5 years. years. Oh, okay. Nti yɛpɛ sɛ yɛdi yɛyɛ anniversary about 5 years. Obi wale yɛ 2 months pɛpɛ egu yi. Obi kɔ yɛ 3 months 4 days. Egu yi. Na mekaa sɛ yɛwale yɛ no, asɔfoɔ binom kaa sɛ, "Ei, ma wale yi deɛ, mutumi twa 2 months koraa na wale no ngu biem." Oh, okay. Mutwa 2 months na egu pɛ, ɛno ara no, cause ɛwɔ nsɛm bebree. Warrior issues. But ɛnam sɛ Nyame na afrɛ yɛn, waka yɛn abɔ mu nti no, yɛda so a yɛkɔ. Esi a yɛwɔ nkorafoɔ. Hey. Nkorafoɔ. Ɔtɛlɛ, wobɔ adwuma. Yɛbɔ adwuma. Wobɔ adwuma. Wife, maame nkyɛn wife baabi a wɔ biara. Woyɛ ne ntɛm a na wa na wasɔre Wasɔre so. so. Nti yɛbɛdi anniversary no ba, mɛsrɛ sɛ anniversary a yɛbɛdi, mepɛ sɛ m'adɔfoɔ ne me fans na fa ho ka. Oh okay. Yeah, me wɔ Ɔmɛ. Mrs. Mrs. Deborah ɔwɔ ɔwɔ US. Okay. Maame wei te sɛ ɔtɛlɛ otie oyɛ kpe na wasɛnde. Oh, nyame Me hyira nim no. ne da, me hu no physical da but Nyame hyira wapɛ no. m'asɛm, wafa me sɛ ne bra a ɔne Okay. ne kunu. Oh. Nyame hyira no. Deborah, Nyankopɔn nhyira wo wate, wo ne wo Auntie kunu Debbie, Nyame Nyame nhyira wo. nhyira wo ne wo mma wate. Okay. Nyame nhyira ɔse Christmas yi ɔtɛlɛ yie mɛsɛnde wo yere biribi Oh, ɛnka USA. nky ah ɔse Ɔsɛnde a wonyi so lɛmfa. ah wɔse ɛnka nkyerɛ no mɛsɛnde wo yere surprise na mese mate bye sei maka maka akyerɛ Ghana but ɔno meyere wɔnte. Okay, okay, okay. Cause So ɔni ha bi ɔni wɔnte. ha bi nti wɔnte. Nti Nyankopɔn nhyira wo. Mo a mowɔ US nyinaa me fans nyinaa a mote dwen mo asɛm no no mesrɛ monka mo ho mmom na wo deɛ number no nie 0540 81 94 03 Ɔtɛlɛ. 0540 81 94 03 Ɔtɛlɛ. Monka mo mmom fɛ sɛ ɔtɛlɛ mepa kyɛw ɛɛ wo 5 years anniversary no a bɛdi no wobɛbɔ kasɛn Meyɛ ama wo, ɛyɛ nhyira. Ɔfa. Woyɛ koraa no a, sɛ wonwaleeɛ a, Nyankopɔn ma wo aware a, you will get more years in marriage more than me. Because ade no a woayɛ no, woatapo biribi afiri awareɛ no mu. Are you getting my point? Na nipa nim sɛ, oh, sinifoɔ deɛ awareɛ nkyɛ na agu. Ɛno nso ɛyɛ nokorɛ o. Woastadi paa, sinifoɔ awareɛ. Ma, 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 na agu. I don't know. Yes. The reason is sɛ wohu sɛ ɛdɔm ani sa deɛ ɔso takrakyɛ nti sɛ ɔyɛ artist na ɔduru baabi a wo fan bi yɛ ɔbaa ɔbɛbɛn wo sɛdeɛ ɔbɛsi abɛnbɛn wo no ara na akɔfa asɛm aba na wo yere akɔhu na ayɛ gorash but sɛ wohwɛ wo ho so yes na nka problem firi he. Ɛsɛ ka fan deɛ ɔyɛ fan. Yeah but sɛ wopaa sɛ wo ne no akɔda. Ah, mo a mo ne wɔn deda no. Ɛɛ nti wo yere hu na bia ɔno ɛsɛ yɛ sɛ ɔbɛgyaa wo. Ɛna me kunu ɔpɛ mma too much ɛna sɛ ɛɛ no korɛ ɔbɛgyaa wo. Nti ɛyɛ hɔ no ki ba wo ho so hwɛ sɛ omi deɛ menyɛ saa de no a ɔne ɔnwu. Nti wo sɛnea wo si dealing with saa nneɛma no ɛɛ mma wɔn bɛba wo DM mu ne saa nneɛma no sɛnea wo si ne wɔn dealing si fa. Oh. Wo phone so messages ɛɛ wo wife wɔ nkyɛn ne saa nneɛma no. Ah oh oh. Sɛn na wo ne wo wife mo si handle saa nneɛma no. Sɛ fan bi tumi chat ɔtɛlɛ you are our best fan. Yeah, yeah, I admire you. Say, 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 say. Then you know, crash. Yeah, me, I crash the breba. Then the ba me let me le. Oh, hope you don't know who. Oh, so okay. I say. Oh, ofa. No fan channel no ko check secret. No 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 ko hu a. On ti ase. So o che bi a ho abenya adwene bi ama o. Oh, dem dem. Say mo say say nya new fan o ni. Ti wo so no ano be kasa afa etu no o my ayɛ friends. Afa na adwene bi foforo na on tirim a. Na o feel say eh say akoye onye lose sa. Nti wa hu sɛ de obesi ahyehyɛ nneɛma a problem nsi aware. Mate sɛ wo yere na ɛyɛ wo manager. Mepa kyɛw ɛ ɔyɛ me best manager in the world. Saa. Ade nti na sɛ wafa wo yere as a manager. Ne nti a mafa no sɛ me manager ne sɛ yɛsɛ nipa tiri mu osum. People are so easy to convince and take bribe and work on you. Oh, okay. Wo manager wobɛtumi apagya sika kɛseɛ ama no kyale mpɛ sɛ akɔ ɔde aduro gu ne nsɛm ma me. Ɔbɛyɛ. Baa me yere mekɔ baabi a wɔnie medwale a wɔgyina hɔ. Manager pɔmpɔ abɔ me tuo o, ɔntumi mmɛhwɛ. Maame no obetumi abɛhwɛ. Oh, manage nsuo ekuta mane ɛyɛ abɔnten no aduane bi ne yɛn Okay. Oh, nti sɛ wɔn yɛ wɔn manager a ɛyɛ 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 kyɛ sɛ ka mɛtu artist ne nyinaa fo sɛ drop all your managers and take your wife your as your manager and wives. And take your husband as your manager. A best idea. Nokura na meka kyerɛ kɔ ɛni bɔ ɛkɔ tirim. Okay. Ah. Deɛ woka no ma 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 Wate aseɛ? Ah. Because oh, manager no obetumi convince no easily. Oh. Yɛ sika money sisi ya pɛ ɔno ɔhwɛ bi a as a manager o artist no wasisi wo fie bi atɔ cars bi manager ne nya bi a. Yes. Nye tam sika ma na masa gye na pira ne tum. Ayi ba me tɔ car ma manager yɛ mele ma tɔ car ma no. Ofie. Azi ofie ye. Ah, chairman. Me nya me say obi wa me 100 billion, 3 billion say me manage you, me mele na mpɛ. Oh, okay. Me na na mepɛ. Okay. So wo frɛ me na meka sɛ ne me wife nkasa ma ne nhaw ɔyɛ me manager. Yeah. Yɛasensan wɔ court o. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ just verbal o. Me ne no akɔ court yɛakɔ sensan sɛ ɔyɛ me manager. Okay. Nokorɛ na meka kyerɛ wo. Yeah, yeah, yeah. Ana ɔsan nim kasa. Ɔtena ase a w'adwene mu sɛ young girl wei deɛ deɛn. Mekae sɛ company bi wɔ yɛn akyire ha yi a, mepɛ sɛ mɛbɔ din. Okay. Ɔfrɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsan ne me. Ɔne me ne tena ase no, Yɛkasa du hɔ sɛ ah. Woyɛ sure? Wokɔsua ade wei wɔ he? Who teach you how to manage, who teach you how to talk? Onim kasa o. Manager kɛseɛ ma company bi o. Ɔyɛ manager o, but ohunu sɛ no, this young girl Adwene no so. ɔyɛ too much. Me a makɔ school koraa akɔ management school. No, no, no. Idea no okuta, me nkuta bi. Wow. Ah, ɔbɔ n'aba so wɔ m'anim, yɛn nyinaa crew n'anim. Wow. Seriously o, nokorɛ a meka kyerɛ wo, wonte aseɛ. She's very intelligent. Yeah, so for all this you are chatting me, calling me, it's not me, it's my manager. Ɔyɛ bad paa. Nti wo frɛ yɛ a, ɔse yɛ mepakyɛ wo kunu kaa sɛ na mese menim wo hwee o. Wonim wo hwee. Wɔ hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ oh obi ni ɔkyate me onim sɛ wa. Oh okay. Na mese ah Papa J. Eh ɔsɛ ɔmo sɛ ɔyɛ ntɛm so no problem. Nti na nim sɛ ɔne me na ɛkyate, me manager. Wow. Nti anɔpa me me ba koraa me me frɛ ya ɔpeke ya nso biggie. Nti nti boys na oh okay. Manager number no no. Oh nice. Ni baabi a nso nya no. Eh eh asɛm o. And and oh eh good. Sɛ ɛyɛ ɔno ɛyɛ ɔno adeɛ a then I think say you have a manager. Oh seriously o. You have a manager. Yeah. You have a manager. Seriously nti mo mpɛ time na mo ne ne mɛkasa. Yes, ɛ ɔsɔ arrange ma me. Yeah, na mo ne ɔno a mɛkasa. Nti me ne manager bɛ di nkɔmɔ na yɛapɛ time. Nti mesɛ me gu so a mekae mo 5 years no yɛbɛdi. Yɛbɛyɛ. Oh. Aye, Christmas yɛ kɔ New Year yɛ mu yɛbɛdi. Nti mesrɛ mo, me fans ne adɔfo a da bi a mo support me no. Ɛ number no mede ato dwa 0540 81 9403. Nti wo deɛ frɛ na ɛ wopɛ sɛ aburokyi na wosend nso a na wayi so Lemfi. Use Lemfi. Lemfi. L Y E M C Y. Lemfi. Na wasend na ɛntew aha ɛntew. Waspell ama ɔda da tumi nsa bɛ spell ma ɔda kyɛ Lemfi just go to App Store and Play Store ɔde ɔsɛ Lemfi na afei wa download the app no sɛ your first time a wo send a wode try sɛ wobɛyɛ no £250 anaasɛ $250, yɛde $30 ɛka ho, £30 ɛka ho. Nti Ɔtɛlɛ fans a mowɔ US, 5 year anniversary no, wo send sika no a, fafa Lemfi na emu nyɛ du na fa bra na yɛmfa nyɛ anniversary no ɛnyɛ fɛ. Mo a mowɔ Canada, UK, mo send a mo nyinaa momfa mfa Lemfi. No charges, ɛyɛ free, ɛna rate no nso so ɛwɔ soro. Sɛ ha yɛ 12 a, wode fa Lemfi a, ebetumi akɔ 13. Wompɛ wei na deɛ na wopɛ. Yeah, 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 deɛ Lemfi yɛ no no. Enti use Lemfi na fa yɛ obi biara na yɛmfa nyɛ 5 years anniversary no. Yɛbɛba, edu hɔ nyɛ yɛbɛba na yɛabɛ support. Ɛnyɛ easy sɛ wobɛware anya 5 years. Obi ware in 2, 4 days na egu yɛ. Yɛtwe mpena 5 years. Oh, okay. Ana yɛaware anya 5 years. 10 years. Sɛ meka 10 years. But na menya ware no bɛ sɛ mede five na bɛka na ayɛ 10. Oh, okay. But ɛka paa mene ne hyia de 10 years 10 years. Fantastic. Well, how did you come on? Yɛba panyin wɔ 9 years. Oh, fantastic. Fantastic. Kelvin wɔ 9 years. One time. Nti ha na yɛde yɛn nkɔmɔ no nyinaa. Na me last born na mpɛ sɛ ka mede ne kyerɛ. Obiara sɛ ɔtɛlɛ wo yɛ ɔto bɛdi ama. Ɔwɛ. Ɔhɔ nti mpɛ sɛ ka mede ne kyerɛ. Fa ne brɛ me, fa ne brɛ me. Muhu sɛ. Junior Ɔtɛlɛ. Akora wei nti na mi di mi. Manager. Mi di mi 5 years. Manager mpatwa mo fa Junior Ɔtɛlɛ brɛ, mo fa Junior Ɔtɛlɛ. Mpatwa uhu na na wa Uhu na ti sɛ ɔtɛ ɔtɛ. Uhu na na wa send. Eti yɛde Junior Ɔtɛlɛ ba. Ɛnna mede Junior Ɔtɛlɛ. Ɔno ɔmo ne twɛ sini. Ɛbɛ kyerɛ wiase. Ɔmo ne twɛ sini. Ɔno kɔ de wa gyimi sini mi. Saa. Boy no. De ɔsɔ ɔba. Eti yɛde Junior Ɔtɛlɛ ba sisi a na wahwɛ Junior Ɔtɛlɛ. Ɔno na the newest kid on the block a. Ɔtɛlɛ ɛyi na to Mr and Mrs Ɔtɛlɛ. Yeah, ne ho ɔfɛ paa. Mi di akyi a mɛwɔ saa. Ɔso sɛ wa. Oh, so ayɛ sɛ ɔba. Eyi, Junior Ɔtɛlɛ bɛ ha Junior. Ɔno ɔ mate sɛ obi nso ɔno a. Oh, okay. Ne sɛ ɔno nso ba bɛ. Ohun mi a akwaa no mi nim. Bɛm sɛ mea me so na me wɔ yɛ. Akwaa no hu mi a ɔbɛsu, ohu mi a ɔyɛ okay. Oh, okay. Mi pie na ani bɔ me so a, ɔbɛsɔ su, ayɛ sɛ mede ne kɔ. Okay. Akora afei na ɔkɔ 7 months o. Oh, okay. But nneɛma a wɔyɛ kyerɛ sɛ, ei, papa deɛ. Wate bi afa. Ɔwɔ sɛ abere biara me bɛn no. Okay. Saa na ɛteɛ. Alright, mofa Junior Ɔtɛlɛ mmerɛ mi o, producer. The manager. Mofa Junior Ɔtɛlɛ, papa ne papa pɛ sɛ ɔde ne kyerɛ fans no. Ɔde ne kyerɛ me fans sɛ ɔmo bɔ ne mmɔ. Na sɛ 5 years anniversary no. Junior Ɔtɛlɛ ɛwɔ hɔ bi. Na sɛ ebi gyina no so, ebi gyina no so koraa. Ɔno Junior Ɔtɛlɛ. Okay. Ah, ɛna meyɛ nso de ahyɛ ɔba no animonyam. Okay. Ɔba no wabrɛ o. O wife abrɛ. Wabrɛ o. Mo ware yɛ tete stories bebree. Wɔfa abrɛ fɔkɛ. Bebree sɛ bebree. Yɛwale wie yɛ Zion bɛɛ fie bɛyɛ interview yɛ se mewale wie me ni sika ntumi ntua me light bill Ghana di matam, oh, ɛyɛ normal. Ɛyɛ normal. Eti ɛsɛ ɛsɛ o saa nkɔmɔ deɛ menya wife na ebedi. Yabrɛ o. Poison ho asɛm no, me ne wife na ebedi saa nkɔmɔ no na ma hwɛ how a wo ne bɛrima te na anytime bi amanfo ɛde nneɛma bi hyɛ ɔbaa sɛ yes, obi wɔ obetumi akɔware yɛsɛ ɔkɔyɛ no bɛrima no kɔ, ɔbaa no di ne sika, ɔkɔ bɛrima no nkyɛn ne ho akyerɛ no, wate ase, ɔyɛ bɛrima no koraa sɛ wasesa ne nyinaa gyina ɔbaa no, but yɛde ne me ne bɛdi awareɛ nkɔmɔ de educate ɛma no bebree a ɛwɔ outside no. Eti yɛtwɛn Junior Ɔtɛlɛ, eti yɛde Junior Ɔtɛlɛ ba. Junior Ɔtɛlɛ, yes. Fa ma me, fa Junior Ɔtɛlɛ ma me. Ii, wei de Junior Ɔtɛlɛ ampa o. Ee, Junior Ɔtɛlɛ ampa. Wow. Junior Otele. Junior, Junior. Na Yeah, boy. Wow. Yeah. Eh, wafunu deɛ ne Junior Otele ampa. Yeah. Yɛfrɛ no sɛ? Yɛfrɛ no Steven. Steven. Mede ne to Omega. Oh, okay. Eh, me a me director. Oh, director. Omega. Okay. Ti Steven. Yɛfrɛ no Steven Nana Echampong Mawunyo. Okay, Steven. Eh. Ɔwɔ ahene Nana Echampong. Yeah. AKA Junior Otele. Yeah, AKA Otele, wei deɛ Junior financial sɛ Otele. yɛ adwuma. Ɔbɛyɛ adwuma. Financial sɛ yɛ Nti adwuma. wasate kura atwa mi mu a. Meboa. Ɔsere. Sɛ metwa bi. Eh. Oh, very nice boy, very nice boy. Yeah. Ah, but wei deɛ ma ne ngyimi mpakyɛw. Wei ne ho fɛ dodo so bi. Oh, na sɛ me ho ɔfɛ ba me gyimi. Yɛ normal. Ɔsɛ Sɛ me ho ɔfɛ ba me gyimi. ngyimi. Oh, okay. Ah, nti ɛde talent deɛ a, ɛsɛ Nyame sɛ wɔnhyɛ mu kena. Okay. Ah, Okay. na gyimi sika wɔ mu. Wow. Eti Junior Otele no 5 years anniversary no. Eh, mo de mo mmoa, ɔno ne yɛdi ama no. Aye, aye, Nti mo aye. mmoa na yɛnyɛ bibia ɛma no ɛnyɛ fɛ. Na aha. Sɛ mɛdi kan aka sɛ ngye obi nim, ɛna me expect sɛ Ah, ne sɛ waka me kyerɛ. am papa bɛfa ho ka nyinaa. Okay. Papa nso meyɛ sure ɔbɛfa. Ɛna yɛnyɛ baako ka ho ɛ. Ah, ɔbɛfa. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yebi yebi. Hallelujah, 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 Yɛde hallelujah. Ayɛ Polino Multimedia. Abuso. Ɛyɛ Fresh Boy Papa G, ɛna me ba ne Otele ɛna ɛba ɛbɛdi nkɔmmɔ. Me ne password ɛna ɛba no handle camera, direct biribiara kama. Executive producer Paulino Ade Armstrong. Yɛde bɛsi a, thanks for watching. Nyame hyira mo nyinaa.